ata tena no a wo de ba na emwa me dwumadi ete say na me adom o obetuntum yo me pa chaw me wo bible me wo qur'ani ena me wo bodua pede ehi pa chaw me papa ebo yo ede wasi de tena aka baaburo ne de tumi se ne no kura be adwum PJ eye me ataja poma eye me ataja poma me kura me nsam baaburo me kura me nsam bible asem wa meken no kura trodo kontomponim wonya me boa me oday in court obapa ewie ya ama me wabebo mabo edi na ejeje wo so fuma me da se na bedwafo ewie de mba ha boko so fuma ba chomre kakra ne bisua adwuma wo so fulai na me ne papa ne maame ne na ho na ti misua adwuma ne mara me hia ba me be fa na kwasi fudampon na me ne nyame na me nyame na oyese mi nse yin se na me yese da bi ntimi nse yin se na me wo ye na me wo na me ne wo asu obo a na maame nso so fulai ne mua na mpacho oyese opese obeto akora ne din ne wo ye mpacho ai anya ho ade mpacho sa me ne etwe mpananti wo ye onya hele na me kire se edi etrendri na ekosu Ghana hai come here say show ayaye nyina ma omo beba edi ekun beba bi anya me ho ade na me ne tena ye anya me ho ade ene ye tena ye ne edi wom ne edi wom enu ade bi na anu akora ade ba ko bi amete ye yes okwa ne ho ade envre podi ma abusuafo ye kwate anu no abobo toilet turu enu ade ahemu bibi entretu wa pa try me wona na ba ma abobo toilet turu pa try gina ho home order mo fresh abe ma na mame mo fresh abe ma na mame we sheje pa na me maame me so me chesem ye dan duru papa ata etu si wo ni be ma ne tra na ye den e pa cha me be wo e nti me wo ye no o ye se opese oto akora ne di na me si yo nti me no wa na opie kwa bonte be wo so obi se onye me ho ade ofa nka ho no onye me ho ade na me se opia me wo ye aduane kora me nya bi de maame na di dwafri so folai na o de abe na de ato aduane adi na de na obi se ye me ho ade na ko maame mo so folai ko bo mama ne yese paso ye me ho ade na ne mama me ka se won to de wontimi anto bi emu bia na oya me ho ade no na obobo o discussion toilet roll e sha envepu ne no wo ye obo wa mane mpafo mpacha wo ye no so folai wo ye no ka cho so de toilet roll na e sha mpacha wan ka bibia ntwem wo de toilet roll sha envepu mu na wo de maame mo nti wo de maame so de maame chiri ba so on fan kogo nti wo de kogo mu ye mo ho ade nyina wie na ma chiri ba no ekofa maame na mam biem na toilet roll no se na enye wo na wayi wo ka kire ma chiri ba so na na bia we dia wa chiri ba na we dia nya wo ku na ana ma chiri ba no se nya ono a ma chiri ba no se nya ono ka nanum se nyina nti ye wie na bisa sa brakosi pa che o maame mu sika no se na ade hwemu ene wo se ma nya bia nhye na me sinke ye wo ho ade wi asika menya no na nka me di bia hwem so maame ampa na chere se na so ro toilet roll pa cha toilet roll e she envepum wa nya bibia so toilet roll se wa ne agu mu so kola pa cha wa ni mu wa bobo no me pa chere se sa na chere che se wa ne agu mu so kola na se wa mu kola to aso ata pa cha ne nkontafo de nyina toilet roll no hwem wo ye se wo wia na onya sika no ko wo de akoma wo so o obi say ayefro no ya obenya sika nti no ya me ho ade no so anya hwere nso na mampa cha ni mu ana ye tu call for biem soja na papa ye o soja ye call for biem soja lai ho no ti ye call mu ana papa ko free mu ye say de mama pa ti me ana me hwe nkwala no wo school am ko o me mienu ma mienu o me kwa am for school ti me ana me tonsuo akra me hwe nkwala no wo fra na wo ya de obefiu ti mu na papa free no si entu na say de mam nye ba bia emfa na me fra sakwasi enkwa ni school no so me bra pa ansa me mutum wo am 40 se wo ntimi sraw me mpesa nkwa ni school no be pasa me sraw kwa enkwa ni be school na je me we nya ba bi ntran ampa obeje nkwa ndo mo kwasi obo a wawale oba foforo no oje nkwa ndo mo kwade ne kwasu mi hu nkwa na fe mi ko school mo ko bisa nkwa na o mo se nkwa na me school bi na bra ko tene nkwa na o me school was me don't want to school mu asu abo ha na me call ho na kwahwe nkwa mpa na ododo makọ aban school ye ne nyina ye me penesa enti mu ana me ye se e wo ma na kwahwe akwara ne ne yere ne me ntokwa
nti na me kɔ fie be na me kɔ school mu hɔ na kɔ hwɛ nkwala no me kɔ oba ne me de ntɔkwa gidigidi nti me kɔ school mu na kɔ hwɛ nkwala no nti mo na me ntimi nkɔ obi mbenya adwuma bi je na me ntimi nkɔ obiem nti ya me friend sa kwasi nkwala no wo ye wɔsen amo ye nti o ma wia bi mi wo fie na mo sa me phone bele mkɔ fa ya na ye ma me wɔse ata me se ante wɔse ye se o ma na yera nam kwada so na tumdi ka kɔ hwɛ wo mu na ne midim di ka me ka banku kra midim me ka kata banku ne so na ne me kɔ ma no ano kwada so kwada so krum kwa na se me kuma kwada so so matana open me kuma ba ko bi wo no o wale menua me odi machi menua na firim kakra nti me kwa na se me kuma no je nkwa na gina ho no ma o mu gina na me hu me kra me hu me ma no na me ne kra me wure ho yi ko de no mo ho aye pa no mu di gina ho no na wure ho na me fa nkwa na me de o bese ne ko da aban fa me na mo da aban e de nkwa no kwa na me friend phone so aka che se nkwa no abedi me ho no me friend na aja on fa me lie on fa me phone na me frɛ so ma me so lek ma me wo asio ho no na me frɛ na me ante mpa cho se nkwa na yere no nyam nyandom obi afrɛ me nkwa na bedi me ho no mti menya mema na me dem ka tse no nti me ho no ma na ja e wo ma na me frɛ nsa kwasi be se 2 weeks me sraw me hia o ma nka ho hwe biem be se 2 weeks na me frɛ kwasi me sraw me hia nkwa ne ntale on be no me nya me udom bedi e kra den na masako peska ko tontade sa de ma me hia nkwa ne niema wose bra beje bra asafo market wo na wo mpaboa no bra beje na me kwa asafo market wo e kwa na mkoduru wo no ma wose o ma na kwa we mu kwa me mpe wo mo no mo ye ma we me mpe wo mo na me wo me ma am obi a ofre me sa me meje nkra ne ma na wo ka che me se o mo ye ma nti wo mpe wo mo ma sofo ma me be kan bi an fa nkra ne ma me na me dane meni bese ne ko do na se ko bo ma me mama ne ko bo ma mama ne e wo ma ti mi mfrɛ ni bi ono so mfrɛ me wo ma be se 2 weeks ma sa afrɛ bra wa maji wo ma ne nyama na me toato agu an hwa bola wo ma be isa ko bola so mi ti mi sa fa nko fie biom na ma sa fa ka fidom na se na ma sa be so na kwa asafo market ho bi ko duru wo no ma se me mfa ne nyama na ma e de na bra wuye na ne na fofo mo adwuma mo sister wo de kɔ na me sa be se ne kɔ dom na se ti mi de mayi mani mi tim ba bi wo hwa na sa afrɛ wo so me na sa afrɛ wo be fa nkora ne nyama no na me de be se adwuma mu ha na ma sa akɔ mi ko du wanu mas me mfa nyama bi ama wo afa de so fuma sam ka se be fa me de ne ho che na me bo na adwuma mu de e foko no papa ye ne ho pa because ye wo ye no menti ase so enkora be go me so na wo munya nyama nhye na wo awon hwe wo mo na be ofo be fa ukodu nso so me fa mi ko du as me mfa ma wo na ada okun waja rasafala wo hye wi on me hu so na msa kora mpoda eti se ata ese enya papa no ahoma so mpese mbusa die nti na odena be me pa to dem de ma se mfie na nyie won hwe nkwala ne da so fa me ble me so me to me nya adwuma bi nso pa na me kɔ ti me sena mo mo me na hwe nkwala na o tumi se o ye obi na won hwe o na ase me ba be dagno so mfa hu ni me ba na bebusa o hello Hello, madam. Eja frimpon. Ma. Ada kabre. Oyine ba ma he. Ya na ma. Pa cho na hu te sei. Pa cho na hu ye pa na pa cho mo se. Men so me hu ye pa. Eja na wuni mata. Ta eja poma. Pa cho ni me pa. Wo so wonu won kwala mfie na ni takuma. Na ada na ayesa. Pa cho entika. Na da ben ne chato a ma ni sika da woro ma. Pa cho so e to bi sama de kuentia. Bi pa ko ba. Asi ki to so ni ho so mo ne pa. Osi ye musa na de krontia bibi sa akoba. Ya. Na sa wo made se bibia ba si asi wo ne oba ne nta wo made na na frimpon se de ankra ne de ombedidi. Pa cho so ana me pa cho me ni so wo ne ma ento mo. Ye na mo to e ba pa na so me pa cho jina so na me musa no ata o se me musa o de enti asika ma de enti na asika ma me pa cho me kwa adwuma mu ho no so fuma me odidi mata mu adwuma mu ho se me ma ba fia abehwe abefa ne ma enkora ne de a eni won hwe nkora na me yesa ma fia o me ma no bi enyeje so fuma me adwuma mu ho no me pa cho me bodua wa adwuma mu ho me bodua na me kudu hwe na ma me ka nyam se me na ne dua no ampa na dani dua no kodane ne wadwuma mu ho ba bi a bodua na ho na akodane no so fuma me pa cho me duru hwe no so fra me fon so bo me bie na me de minimum se me man kofia akofa nkora nti me dua bon de me etina obowu bodua ne sesen me pa cho ono wo se me kofia na kofa me ba na udi ka bo adwuma mu ono bo ne sesen me pa cho wo se me ba fie na me fa nkora na me se ma ho ena wo de dua ne sesen ena wo de to so a ena wo de to me so a enku ono a hwan na ade ne bo no
me patch on one me born no what did you so ben the boy patch antoa enso afeja baaboro kwasi no na chese dua no obo ye nti na ahwe nkra no me patch o o e diabo no boy no oba jomu da ka tell me nkra no me show me ya wo ma jima na oba ni nto ni ni nkasa nkra me no ni no ma do mama na wa shubu ina nkra da fa nkra mo bi dia da ko ano de bi ya tamba ke wa ba te na yire bu o mo no se tanke fa o mana no so wo ni na di kam na nkra no ayi wase wo nim na ade sika ma wa wo ma na ensuo ni nkum Wana ni dua no wana ni dua no na kwa nkra no nkra no me no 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 o fa ni kita nkwa da ni dua no ni kita ko da ni dua no obedan na so wa ni ko pita ana ni dua no awana so dan ni ko ka ni na ko ko ki ko to do hono na man ka fa yana den taro ni ko ana man nkra no nto ko da ni dua ni na wọ́n sọ wípé tó lọ́dà báyìí wọ́n yóò ti ká ọkọ̀ bẹ́ẹ̀ bí fún wọn wọ́n kọ́ dání ìdíyà ni wọ́n sọ ọ̀dọ̀ ní ìdíyà kọ́rọ̀ bá ní máa yẹ máa bọ́ wọn ní àpèjì sọ. ẹ sẹ wo sẹ no na ẹ nana frimpon wo problem nyina ne sẹ ọ̀dà ní ìdíyà ni de abẹ́hẹ́ ọ̀ma. yo na wọ́n ka asẹ́m bi a mi efi si ẹ̀ wọ́ mi ntì bi da na mi pẹ́ sẹ́ mi busa adaworo ma wọ́n sọ wọ́n yẹ yọ tètè tọ́lẹ̀ turo hyẹ́ nfiri pum na ade ma ne maame mo. Na chese oboa ni pa se tie ni ebi si ja se na ye sa do ni enzi kokura na le be so fa ye ni bra tani na manu ni kan se ni bra no kwa se no ebi tie ma okokutie to na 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 da ni tie am ni kan ko se oboa le be so na me ni ka se ni ta se ni tie ni ja se ni na ti wan na de envelope no ade ma wan na yi sika na ode toilet ro shemu ni na hu ni papa ode to se ayu adiku na hu bia ana ni so nka ayu ko an se bi tie mu na ne nkola no frimpon no omo wo ho eye den na fe omo bedi ha bisa no obeyi an so no ni pa na mi wife kokuru ana me so ni ko juma nti nko no Sunday, Sunday, who jago me then. A home of it, our woman. Some like for 16 minutes. Then Granny Diapo, I know the money town, but that's me, but I think it's or the call me call. Me pacho bebre, nature say, and Colano, say, so many who are so, better our woman will be about 2 or 1. na wo se wo se wo nkra ne krom ye ma wo mpewom na fe na wo me ma no krawum ni kidja o mi nanko panem eti tenne nkra ne dom kwa se bi tia wo kwa ya sole se de wo nyankopɔ na materi sina asumi fra oba ofun subo ni dua ni kidja asumi ko ono ni na chese frimpon de bibia nya no kore ma me ta to ba ta market ya eho oba bubuta asa system phone from the market oba ya pia bua sia na me friend Facebook ko di masi oba bubuta oma frimpon na obey eye de no oba kama ne na wo mienu ja ne ya sa akofa oba afofri ya se ni se no wo tiri kaka ba no ko bo so ko ya ya ama o ma ne ba ka se ne se ti ho ba e bua so ba no ma ba ka ne se ni problem ti aba e wo nkru nti me ma ba ya no an kono ko kan kakra ya yan so ni mo di ka kan so ma wata fa ne to no sa dia
ɛna ma me nkɔpɛ adwuma kasa ne wɔn nso nkɔ hɔ na sɛ ne nyinaa bɛtumi ayɛ dɛ ɛna bibi kakra de abɔ sɛ mesi ɛsɛ na wakɔ bo ebi ɛwɔ la esi tɛni yɛfɛ no pɛn ase kaya wɔn ani ɛwɔ akɔ bi ne sɛ kɔ nkan sɛ ɛna hɔ na ɔkɔɛ na kyerɛ sɛ wɔkɔ bɛrima hɔ saa nti sɛ mesi ɛno na nkɔ in the morning na mo akatoma what's the one is the minimum for the day so the by general you what I think I don't think no problem and can't know yeah now that no friend sometimes mommy the whole bear my heart Mr. in fact so the just the more baby what's the bear my try make sure but when you never not come to next so now the walk one no problem. And to the car happening in 2 days in our base market. No minimum, no more. Your 400 can find a little share. You are the same or dear come a girl for 6. May an canon of certain to one and carry into a couple of years after a million life man, one while an hour and making cookies. So father, so then okay. Young customs are. Coming in, I know that you and four countries. That's something I know. It's medium example. The piano, so I said, I was a person of my TV. Young man, you make no. It's a class. A parliament and the 3rd year, but ever. If you know the social, you never take this. But I know or Parkway or Berlin, may over person come on again. Your person is people in Carolina, not done. I also want and say, friend Pound, I want the crowd of the ancient Kuda. Say, no, at the end, you bay out by Ram Crown. What that room? So what I need to announce so the now born, the Ben also better. Me come yanko pon na say nya enka me to abla o metia wi yaku na tai so anya kola na na frempon o se wa frɛ na boni dua ofon so ni mo jaja sanka me enti say no me pa cha na frempon ehi na taa ne meda ne dua na hunu se wadane na hwɛ wo ma asafo ma so ani no bo dua eti agire obasafo market bedane asafo market so me o ma me frɛ ni o ma me frɛ ni It is a hina pesi akwada ni dua no. Omo nkwanso a no nkoda ni amene ne manu hwema ade. Enhwe wa ade. Na no aka no ho aka. Wole bo dua dia ku kwa no ha no kwa na me dem kwa. O no ka. Na de wabodua de what atei se wabodua no. Wo de anto abo. Eti sa no dua no hwan na bo a hwan na efaka no. De ye bo no ma na de obodua no. Obodua na efaka ka. No se ni mo dua. No problem. One the program of the Aqua, and the Aqua Run. What about you and any nine? I said, no credit, no more distant for I said. Because once a friend Pong, our Liamun Samudi is also Bedi and which I'm in Kuala Braba say, yeah, or be him to obey you, bitching our papa. No, I think okay on me, I can't be present in the family now. If it's a very meaning. Because if Freya wa mu say omu didi o frempon na me kwai na me hwen kwa na to ma me kwai na de kwa da na fa so a yes baby asem na ko gina ne se enkwada ne dua ansa me je ha nya wonu susu akọ fie ne dua no wodane na ma wa hu se o babu je wo se man afoda ne wo enfeeti wo bo ni se wo diskama kola no a ene wo mu bewu anase wo bo ni se nyo no ba wi ankola no na ho na asanda na okna na wo se mi di konta to sa mi ya me ba na mi konta to sa ma me ba wono oba tan no a wo hwe ne ma no wo bodua se wo ma ne basika esuo nku no ni wa danso fo ewo ho kie nya danse fo ni bi anke ni beje pa frempon eti pa danse fo ni bi ma ye wada woroma why enye ne udi enfa ni say be wukua dem ho ne ensa ntena asem no so wo de wukua na ma franya sabo ma jan ma
na ayi phone kada mate ti producer ne obekasa why frimpon producer ne obekasa why me to pa ye do ase ata so for my me pa cho edua no won obo mi bi obo wo sen onu bo ni sen me ma mo ne se wo se wo na udi ka bo ni dua obo dua ni sen ma mo ne se bo so oyin skama nkwa na metimi mo se edua ne ma ne nkwala na obo dua ni sa ta o se ma bani fie abefa nkwala no na me se ma ho na wo de ko enfa so e wo so ni sen ukun si wa befa wa wo ma na wo so nkofa wo mo a enu so ekofra ntoa enu no fa so pa e wo mu ni sen ata of mame me pa cho me ma me kro wo me no wa frɛ na abonedua ne bi saa nipa na okasa no me ma me kro wa frɛ ma me abonedua na wo se pa cho na wo ka bibi se envelope na ode baaye no na bibi toilet roll nhyem e pa cho me ma me number me bra na wo de envelope no kogu wo na o mo de asam ne to no so no me bra na o mo nyina number wa am se a pa cho mo tibi bu san wo na bra no so no ti a wo san akɔfa be ma wo pa cho sa me ne ya jada dada ono ko wale wo buase okɔ so kotu gold okotu gold wo buase nti mpacha onu ko wale wo buase honom na wale no gu san na nabusuafo de no munim se wote buase o wale me na minim ho we na mi so wo twen no no ko wa ankɔhwɛ na ankɔhɔ da wuti kuma se ku buase wantimi ankɔhɔ da buase mpacha wo si buase a kro no yesi nkuratufo ja se emu wa papa wo si buase baby o mu tu gala baby ano mu ye gold no mpacha wa nti onu ani nua na be ka kyem se na wo ti a ankɔhwɛ baby a wo kun sie no na me ko honom so for me ko na se de onua ne ka no ne kure wafo ma ma ne ai wono oba ne te wo oba ni wa wale ni mpache wa em so mpache wono a na me ko de omo oba ndwa ne mani ehu oba no mani ehu oba no nti me ko bo mo me na ma me sia yakra ya che na yakra ye di hu dwuma da se abusuafo nyina ni me na minim of mame nti mu na me de nsa kokoma na me de nsa ne ko adwuma mu kokoma na wo se nsa ne de won pa ne nempa ne chena me de ti okora na ebesu ama bolafo atamako na me safa me nsa da so wo si ya me ka sei nsa ne ko wo so onje on pensa bia na ese wo se yenkoda ne dua na wo se agire da ne asa ma me dua no wa bo mi bi na me so ma bo ni biye to bia na ne de me pa to enfie nan nie kana me ma bo na me de hwe nkola na no mfa se sta nkoda ne dua no na nkra no kofa o mo he me pa to squad so me kuma na enam fra o san nkra na yira na benti wusi wa kuma ho na akoya ko nkra no ma se tin enya me na me ko ho na frɛ so na wo ka o fra o se o ma na yira be di me ma na yira be di ho na me o mu fie ni wo sen nkra no panyin wa 11 na ketwa no wa 8 se sen wa wa kan blanda pa so ba ko pe ono e be man no na yo be man la no se nti wo mpe emei ono de one omo de one ti one na wo mema mienu oso nka so mpe ma no oso nka sa ne nkola ne da na wa kampa che nkora ne niema wa mfa ma wo mo se to nkora na ntana de wo mfa nkora ne ntade ma wo mepesi na na wo pese ode nkora ne be ma ono papa ta so ma me be ma ne de ka me ka se ne ma ne de onya mo bone na oba no wo yo mo dai kura chi nti mu pese o ye be no ya de o mo so o mo dai o mo nim kasa ene o mo ye zan ka do meba na o mo abekasa de ma me de o mo kasa de o mo ko fa mu do mo fa mu kura na nim kasa o mo nyini betimi akasa na ne o mo ye zan ka me de kura na beba o mo aka amana do asem o ye be san akoso ntu de nya botre